Nimdeɛ esumbu sinsika. Nienti ameka sane se. We kraki tuwe biase no ekriafuo mienu bitnase. Na baako wo sika paa na baako nso yo hieni. Ni ano owo sika no di Kofi. Esa ni se na owo sika enti. Na o machine sakesi a na odido na efu. Nanso Amma deɛ esa ni se na onni sika enti. Na onni machine bia odibedo na efu. Inti eja ono ano ye na ade nkakra. Ebre bi ahwehosem kesi bi si. Ope kesi bi si na enoban no fiase se ewu. Esa ni Kofi sikenti odi Amma ho fel ka se. Uyo hiani esense onya dwumaden se ne se. Amma mani a Kofi kan no ambu na bem. Obo ne ho modin se obema na efuo na yeye. Denam efuo mu nimdeɛ a onya fi ne nananom ho. Penimu ye den no, Kofi machines akɛse no sɛsɛ ma wentumi ensiesi. We ma ne noban nyina sɛ ahudri semni. Kofi na wobre no ho asia ba mogoi. Osra ama sɛ ommoa. Infiase no na ɛyɛ den ma Kofi sɛ obeti ase. Nanso Amma kɔso kyerɛkyerɛ no ma ɔte ase. Wobo mu ye juma wambre na Kofi efuo no fiase se ye fronfron. Na Kofi be hu se esa ne se na oya ahantenti we hu nyama pa a na ewo nkrofo. Kofi di ahobrase si na hantan no anim. Na wodie hwene efi mu bae. Kofi be hu adititu a ene se enye sika mu na ahonya di ankasa awo. Nemum ahombrase ebusuabo ani nimdie mu. Afei nso se yebu afoforo emfa ho bebia wo free ni sene awote a yebesua nyama pia ye nhwe kwan. Adofo samoni age story no ho ende yesra mo a mon like na mon subscribe yen wo ye YouTube channel ha at the D Storytale.